and you know some Nangasan me perceive. Men to but catch it. Okay. Oh, you want to say your water on your momento. A higher crown mean to mean cancer be near me to me. I can say, I can say, you are a sorry. A higher crown. Intimate cancer be near me to me. I can say, a radiation minimum. If we say Abraboy Munima bebre na mafamu. Nanso me famu ametena sidi ne ma hye me hu kunan. Enti wonhu mpo se e bia na me mabre pen. Enti wonhu mpo se e bia na masu pen. Ne ato me no ato obi pen. Nanso wantumi anyina ne naso. Se na me krate ase na ye wurade ono na aye. Se manso wurade mu ya ka wiase ne mawie o. Se manso Jesus mu a anka woni mawie. Nanso ne nyina mu no osoro wa hye me ne munyam. Aye kwa ho. Mabel Okyere, me ne kwa me na Adom. Yentimi nka yensem bebre because ensem no edoso. Ebe yanka bomodian ne hia ye. Ewo baabi na yenya konya. Ne yenkyerechire omu from A to Z. Na wo be hu na what say Jesus Christ. Hallelujah. Maybe what to know. Okay, say me from me can say me chiro. Papa o kai sa Papa frame no o si me o de nwum aba o de nwum aba o de nwum aba but why nwum nam say me papa yi to be so kire say nwum me de aba nyina anti apamadaka ye go to free bible mu nyina nya nwum but papa me ti ase because kasa we no eye kasa empanifo na kasa we e mo du say aha ye kwa